Before Ezra. Before Ezra. Ahumobro agya. Ombro hu agya na yɛ ɔdomfo. And the wiase afɔna nyinaa shows Ukraine ayi. Russia ntɔkwa yi. Esra sɛ boy ne hu yɛ mɔbɔ. Ahumobro agya. Tie yɛn. Ahumobro agya. Tie yɛn. Ahumobro agya. Ahumobro agya. Tie yɛn. Ahumobro agya. Tie yɛn. Adumuni mobro wa ya unsama. Tie yɛn. Ahumobro agya ya boy. Tie yɛn. Obuafue una obuadi oni bie. Tie yɛn. Ahumobro agya ya tie yɛn. Tie yɛn. Ya di Ukraine Russia ba wani unne. Tie yɛn. Obuafue ya boy yɛn. Tie yɛn. Wa obuadi oni bie wa mo ya ni da so asa. Tie yɛn. Ahumobro agya ya tie yɛn. Tie yɛn. Ya di omampani Putin krai na ba wani unne. Papa yitiri mo ade Awurade sesane ma ye ne a. Oti oni bie wa wo se wa sesane di oni bie. Oti oni bie. Oti oni bie me fra wa ya bra. Wa hina kuma da hunsam ba bia wo pe na nyame wo de ko. Obuafo ni nyame. Osombuafo nyame. Ya di omanga na nyina bu ani no. Awurade aho ya boafo ya tie yɛn unim se ye ni obia sawadi ntokwasam bi ba Awurade aka yɛn ye ni to ye ni agyan akode de ye ni bi ya ye ni akode bombo krampo ye ni bi yo kasiamu ye de ne mpai bo aye boyi enam nyunto so frɛfrɛ Awurade sɛ wa mo aye ni da so nyina sɛ ye de Russia ni Ukraine aba wani mu ne yo oti oni bie aduma ye hunsame entokwa yi na je hunsane yo obuafue nyame obuafue nyame obuafue ya frawa ya tie wa hina kuma da hunsam ba bia wo pe na nyame wodi tuo aduma ye hunsame David be ne mpabo yi na duanu adeje na de se duanu ne mpabo yi na duanu adeje wati oni bia se odi ani onyiwe afia yesimu idie wa mo aye ni da so asa tube wedi amatamfo anya ya na ube wedi amatamfo asire ya na amatamfo nkeka waka ne mamu se menya no matimi ne na wahwe ase da biara da Mike ba ne kran yi na so ya wodi ahia wati oni bia wati edi oni bia mpa we ehia ye de nyunto afrefre hu akwasi dwonwe meka ni mini padua ya wodia magwantu sem nyina duanu adeju abraba mi bonyi na de wanu adeja Awurade ema mi nkosie wogya ne nsrama suo Awurade tie me Ahumobro agya tie Ahumobro agya ya tie no